Kenkan Me. And OPD Becca say, read me. Ebrena we do internal ye de bro. Elmuma ye di juma ye friend Obriguo. Opanyini Benfi Adom one na twerɛ. Na Bureau of Ghana Languages ne kuta yasne. Bureau of Fasi and Kanchara was say. So what intim ngoma peso sakre mu de ko kasahudo mu afabra mu behama. Ana se ebia wo story bi wunya ya na nko bi atintima ma eno so mbeboa amwaye. Party ahodo manifesto enu nyumaku ahodo no. Ya mofa mo mo sade be ya bibia e fa nkrata twro. Wombeboa kasahudo mu no watimi aye. Hwe omacha kwan krakropon mu ha no mo bata. 37 military hospital na chipe omoben community youth center ya no akọ monchen no maboa wo ne kuta yasene menne Kenkan Me dwumadie ye de brewo mede ndi obidum bie kwakwa dukumi dwumadie me na medi ho chia me nyame akọ anana wo sebo nsu akwantimfi bofo bo pam hyen wono ene kenkan na top man multimedia fo nso wo makeka bibia bom wo mo de nwomo fra wo mo de voice fra wo de bibia efra na aboa ma bibia timi akoya no from bibia fa media ho ensentropho dwumadi bibia se camera se light opeso sua se de true story opeso sua se de ye presentation ni ade a top multimedia no from number is 0244 022 778 0244 022 778 abedwafo so ye krado enne ye ba bidin komo Ofakisi ewa ha. Ofakisi heba in spiritual center. Wana ne penyimpa. Wada no. Nana wapam the first. Eni dia. Yede efra no. Weye bibidro hine. Ofa. Nana. Ahonde ho. Papa. Na we. Aho so ho ye. Abusuafo ni nyina ye. Na nam ho. Yede Awurade ase. Na watwemu ni. Nhia ye. Enukre. Ti atimi ahia de a na ya aseda. Empa. Aseda. Double spirit nso wa ha. Ye ne double ni nkomo double. Kwaku. Ahode ho de. Kwaku. Na we de Rambo space bi na hye wo. Ayi suspense we no de yes esini no Rambo no. Enukre. Sylvester Stallone. You. Sem kukuru ase ya tuntum se ya. Enukre. Na na yi sika kokko boss rote se de odi boho ye. Enukre. Na coat of arms na boho ya na se de. One who said, Kobe, say, or so a tilapia. One done. Some Bibia come at the Radias see a share and tea. And I'm my friends will bring when I watch your term, my dear Baku to Janis will bring one. Na a fabra grohon. Na a fabra grohon. Na the Kenkan woman air cannon, na your kwami chia. Any breye. A quite more fast with Johnny announced the sham woman asano. Ase ni nyina na e bragro na de ba ko beto adwane se bragro no se ye nkɔ na hongo no so woni sika ye nkɔ etinano no beka ofa bibisa wo se etie nei ne ye ba gro bra ntika wo fo betimi esa se munya bete sa wo fa ho hyehyɛ so na kwaku obi bra na kra no obi ha na o heda nim de kode poten ese akankasa no ba kono no se obi ekofichire sana twifo bi kana se okonfichire ana se obuninsa ana se okomem eno na mafore se wa main street na just sana ya polish ya hen coat na sabana ya sisi no kama na ya kana se okofichire na so honte brano de eye saa de ni din na mo wanye din ata de frɛ no se san odin foforo nto bi ha na shirt doso nte het foforo bi ha no ta shepa nti yesi okofichiri wanya ni period nti hono na yakam se bragona na yakan kanam se sabre ubukra nyanti asem kona yakanase nti ubu nsa wanya period na ni agro bredi kan nyese bu fure be mfio ha na fe ne ya no bredi kan a abusua awofo ebe hu se wakosa atibia no mu no sabre no mu na fe wo mhwe na ye ho hyehyɛ na won mo yes adwumadi no ma na ehyehyɛ we di ofa na no no tie no ma ebobɔ so na na se e wose abusua no wo mu pagya na no ma hyase ye ehyehyɛ no to se eno so na de enonyam no bebre wo se ubu ani gu sansem yi so na se obaba kofa chiri bra bafie ho a
Monum guase na wie ya no no. Ye beba chibra no so. Enti ene ye hwe bragro no na double. Ben fidie mame, ben fidie mame. Double. Ye hwe enei sede na no ne ye kan obi anfa bogenye swan. Ababa wasi so a eno ane so anya pieto mienu bi ne so opponent so yem no de nam krum abrantie bi hia na head hemre ne bidura na dwo ntokrum wo achi ni ade no mo ho saa ne dia ba biduru ne bragro ho faso ne nsunsuanso ayetimi de na beka ni afi ye munguram kwaku de di kan me ma mo ne adwuma na mama kwanya na me nchia wo himpon aye oman hene awo achima bompe asabele ma na kwaku ado na bebe awo bia meche o ma mo ne adwuma kwaku bragro no se yegoro ababawa ana abaywa ebra na ekire se yehu se sabre no wawura ni mpani fiem wasi awale kwan so wasi nyansa kwan mu wasi abrabo kwan mu enti ye yes antete no edi ni wura kwantre ne so ekire no se ye se okasa se ye bono no kasa esan se omu yesa amamre no a omu de kosua ekoma no na omu fufuto enye kom na de om nemom ye kire om kasa ene ahosiesi ene kasa buru bi ema bi mu ka kire wokunu nom emema bi nom so kwanya wonam so a sabe won fa buo ni die ma woyere nom na se obi beka se bonhwa abeda ho ye wura fi ye kane nti ehun susuanso ne na mu sa enti yebo awade nyansa ama no ne yabo ahote nso nyansa ama no ye fensio ye besa ba so nyame ni pa ba be ka yensa na prophet Jadidia Henry Corey Zion Prayer Ministry nungwa eho eno wo fire uja Eja ma feel rough akoko amon prince of fire eno wayi mama ebisida ena no yedi nkomo bi so mente wonka bi sa ho de ko class kakla o me ko kosra me manum kakla fe na maba so bi aho ye nyam ya dum na mpacha won so we ewrade adom ho de se twokunkrum nsam no ti wo beto ye na se de tete ho a ena wo de abai na ye hwe ngoma ye friends obregu na no na ye bragro ho nsam ne pie mu na minim se bible mu se obedru ne mpanyu fie so aye won hyehye ye bia ye de ma no ansa no wabedru wawura ni pem se panyini a ansa no obetimi aware a ye de mu de ye nim se bragro na wo na minim se ebia trokunkrum no bibisa wo mu a trokunkrum ni mu de so far making can Bible pa nyame adom sua de pa wo nyame asem ye wo obia ne na mamre e wo trosem ni mu eni de wi omo ye no ekono no onse tete no sa e wo nyame asem no san unyina osuna wale a e wo de we ya ye ma handle ho nti eno wo ho ane wo ye nso ye mle nti sa de ne de ebi wo mu wo Bible but ye nkone sa de nei ye de ye kono no wo so awale na unyi ewo Bible say wo your ba wadu awale a ye wo terms ne ma bia wo papa ne wo maame ne mtsetere wo ebetimi no kra ayi Isaac yes ye ko ware ma no yes ene nipa bi ekeka ho Isaac Abraham papa ne Isaac papa ne Abraham okowale ma no de omo de ponko okwade obesa nsu ama no aye sesen woni oba atwa so wale ne de ne ba omo ko ye ko se wadru awale nti atwa se ye de ye de ne ba na sen hyehyɛ ye wo ho nya hanko enya hanko ana ye won se sefo fronso won so a Bible mu nso kro bi so se ye nso no panimu nwale ya kuma nso nwale nso mo wo sense sen no nso bisi obi oba be fe ne Laban Sam papa no ne ba pani wo ho but na Jacob so be wale kuma no wo se omu fi amamle yenye ne saa eje se pani na wale ansanti tre ye edi be sikin kamimi se bibia mu ne ye wa amamle wom enti enne so yenso ye de ne ekoso no enne ukọ ba bia efre bi blagro o ye be bro bla ansa na obi ehu se na boa ebasa emema na o maso wale nso ye beba ne mo ano so ntu de ye fa nkonkon ha we de wa ni kekete na ye kwa ebi wo trosem mu eboa pa ye da se fa ye uja no ye kwa de nkofa enne wo bregu die ne bum ye wi abadwafo ye krado ofakisi wa fa ye uja wa ha
double spirit ɛwɔ ha na wobɛkayi a ɛna no ɛna nso biom yɛyɛ so adwene hwɛ quiz afe na berwa yi puma kwam ɛma abasobɔdeɛ no ɛnɛ yɛde bɛma ɔmanfo a wɔmobɔ ɔmhoɔden and the sam efiri agona so aduru aba bɛka yɛnsa wɔtɔ so miɛnsa wonya ɛma no miɛnsa ne fa yɛbisa ɛma ne num wonya miɛnsa ne fa na grace ɛnso ɛwɔ amanfurum ɔno nya anan ɛma num no ɔno nya mu nan ɛna bright nsaben ɔno firi kofuridua ɛma num no wonya mu num ne yɛbɛba bright deɛ ne deɛ wobɛkae a yɛbɔfa ne tiri so na obi ɛto ampa ho ne yɛde bright bɛn paul amantam wɔbaeɛ na agya wabɛdi nkunim no nti no da bench present player wɔn na bɛhyɛ winning goal enti no wɔn nyinaa wɔ ha yɛnkɔtie ne deɛ no ɛnnɛ show ne yɛ packed kacha busuafo ne yɛnhyia facebook monhyɛ monya adwenkyɛ no hɔ yɛbɛkenkan yɛda media me ba sister tawia na me kana asɛm no o se ɔhwe ya ɔde ne kɔtɛwa bɛsɛ ha sanse dano wo frɛ ntom ɛfɛdeɛ ɔti sɛ no bi so a na yɛ ɔno a Kenkan Me o isi ɔfa yɛ kɔmran yɛkɛ Kenkan Me o saa eme nyina na nasomfo eye fufuo eho adwuma wo brɔdeɛ fufuo ema ne di men ansa na wada saa da no efiri saa mre no ekosi no nsia so no emabaawa a wonya nchiman wɔnom bebree etutu efiri wɔn afie mu ekɔne ɔsɛkyima no ekɔtena ɛsom no efiri anopa ekosi enwumre debiara kosi sɛ obefiri wɔn enefua nsia no brasom yi mu ana wɔsɛkyima no esua awadeɛ ho ensɛm efiri emma mpanifo a wɔhyɛ da ɛbɛbɔ wɔn nkɔmɔ wɔ biafie mu hɔ enansia no akyi ɛna ababawa no ɛkɔ aseda afei ɛno akyi ɛna ɔbarima bi etumi ɛware no ne tie twam a ne sɛ wɔyɛ saa deɛ yi ewie a ɔho kwan sɛ ɔfa afuru na wɔwo sɛ abaayewa bi ɛkɔ afikyire na wanka ama na wofoɔ ankɔbɔ ɔbaa pani amaneɛ na wanyɛ sɛdeɛ amammerɛ ɛkyerɛ na wofa afuru a na asɛm ato no ɛne sɛ na wayɛ kyiribra aseɛ ne sɛ obi a wɔkyiri brayɔ emom abaayewa biara ani akanma mu a ne kra ɛkyiri brayɔ ɛne sɛ ababaawa bi agyina bra so na wahunu emogya enti sɛ akanfoɔ ka sɛ ababaawa bi ayɛ kyiribre a na ɛnkyerɛ sɛ wɔhunu emogya kokoam nea ɛkyerɛ ne sɛ ansa na ababaawa kyibrafo no ɛbɛfa afuru no na wofoɔ amfa no ankɔkyerɛ ɔhemaa enti sɛ wɔyɛ bra kokoam o sɛ tisɛn o ɛsiane sɛ na wofoɔ ɛnye ne bra adi nti akanfoɔ atwa ne tia ɛka sɛ ababaawa no akyiri bra ɛba saa a ɛsɛ sɛ ɔhemaa ɛhwɛ ma ɔyɛ abaayewa no ɛne ɔbarima a ɔfaa no ma a ɔfa afuru no kyiri bra mmom ɔbarima no deɛ wɔn ha no pii ɛte sɛ ababaawa no sɛdeɛ ɔyɛ kyiri bra nie ɔbaa pani ɛma ɔbaa ɛne ɔbarima a wabɔ musua abusuafoɔ ɛtotɔ nneɛma a wɔde bɛdi dwuma no adwan mmienu nsa nkokɔ mmienu onini ɛne ɔbedeɛ kukuo ɛnwo ɛne nkosua sɛ ɔtotɔ saa nneɛma yi nyinaa wie a ɔhemaa ɛma ɔbɔ dawuro ɛkyerɛ ɛda a ɔbɛyɛ ababaawa no ɛne ɔbarima no kyiri bra saa adeɛ yi ɛna ɔyɔ de atwe musubɔfoɔ yi aso ɛde apata nsamanfoɔ na afei wɔdwira kuro a ɔte mu no nso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛmɔne biara ɛnsi kurom hɔ ɛsiane musuo a nipa atɔfoɔ mmienu yi abɔnti ɛda a ɔhemaa ɛbɛhyɛ no so a kuroma no ɛbɔ dwa afei wɔde abaayewa no ɛne ɔbarima no ɛbɛgyina dwom
ɛde wɔnom ɛkyerɛ ɔmanfoɔ ɛka deɛ nti a wɔahyia ɛkyerɛ wɔnom wɔde wɔnom ɛkyerɛ edwom wie a ɔkyɛme egu nsa ɛfrɛ onyankrompɔn twede ampɔn yɛkyerɛ wo nsa so yɛma wo nsa asase yɛ wo nsa ni abosom aduɛsonson nananom nsamanfoɔ mo nsa ni o nananom nsamanfoɔ yi yɛgyina manan mu ɛsrɛ mo ɛtwe atɔfoɔ yi aso nti nananom yɛsrɛ mo pii sɛ mamoma asɛmbɔne biara ɛnsi kuro yi mu mo nsa ni o ɛnsaguo yi akyi no wɔka abawa no ne ɔbarima no ɛyere fam ɛwerɛ wɔn mu tiri ho kwabo owie a wɔbɔ abawa no adagya saa berɛ no na ɔma ɔbarima no asɔre agyina ntentene akɔhwa ne ntoma mu ato n'asene mu afei wɔde damram ahahan ɛkyerɛ abawa no ɛka sɛ akwadaa ɛɛpa de kɔkɔɔ ahwɛ a yɛte damram ahahan kyerɛ no wɔde kyerɛ no wie a na wabae ne nsam ɛde ahyɛm aka ne nsa mmienu amua so afei wɔma nsumankwani anaasɛ ɔkɔmfoɔ atwe nkrantɛ agyina abayewa no akyi na wama akwabrane bɛyɛ baanan apagya odwanyini no akɔ soro ɛde ne kɔn ahwɛ abayewa no apɛmpɛm nsumankwani no ɛbɔ abayewa no edin ka sɛ wo musu embo utrusu no wapampa so momfa odwanyini no embra ha ababawa no wan ombekoto manim ha mumpagya odwane enko ne ti so na misra mo menya bio misra mo Mumfa odwantre no enhye ni sabekum amotuom na mumfa ninyawo enhye ni sa nifa amotuom akokwa abusuofu a wantena ho ama wanchima wo na waye chiribra umusuo embo wa wo so oya sa wi a na ohwie enwo aguna pempem ama eno nso atena gu ne ho afei ode kosia baako ehwe na pempem ema ebogu ne ti so na wabɔ baako nso agu n'anim tentenso enkosiabɔ yi mu nyinaa mu no asɛm a kosiabɔfo no ɛka ɛne sɛ akokwa abusuofu a wantena ho ama wanchima wo na waye chiribra umusuo embo wa wo so ɔkyeame ɛka nkye ɛka sɛ enka ɛsɛsɛ yɛka ɔbɛya no ansa na ɔbɛrema de ne ho aka no nanso ɛne na mafoɔ a etumufoɔ amontie wama ɔbɛrema de ne ho aka no ama wafa afuro mpɛne se ade a yɛkyiri no na yɛkyiri ɛndɛ ababaawa yi ɛne ɔbɛrema yi ayɛkyiri bra ɛbaa saa no mene mempenifoɔ nso ante anda mene mu adi ne pɛpɛɛpɛ sɛne amammerɛ ɛseɛ ɛde yɛahyɛ mo animonyam ɛnɛ yɛtwa atɔfoɔ yi asu amomfa amohomusuo nkɔtena nwuram kosi sɛ ɔmbɛwo amoba na adaduanan etwam a wabafie yɛde odwanpa a otwa dua eyi ɔman eti musuo afei na ato sɛ yɛde mo deɛ ɛbrɛ mo efiri sɛ mpani adwale wia na nsuo asa munyi odwan yi na mmɔkuro no ho ban emfiri mpɛtuwuo daredɔm ɛne ohia ho mmɔkuro yɛn dɔre bɔre ɔbarima ni ɔbaa yi atwea ayɛdeɛ biara a ɛfata enti momfa mo bɔne nkyɛw mo na monhwɛ mo nso na momfa ɔwɔnom ɛne ɔmoba no mbrɛ firi doodoodoo mpani se saman pa ɛna odi dwan ehunu kwan na yɛde mo mpata abrɛ mu deɛ mombɔ kuro yi ban na efie akyi ɛni abofo ɔbaa panin nkwaso kuro yi nkwaso na onipabɔnefoɔ biara ɔmpɛ kuro yi biara no momma ɔno a ne mini munwi ehu ɛfa ne tiri so oyi apaye no ewia wɔma okotwa odwan ɛde ne mogya egu yawa mu ɛde bi ɛpetepete nkonwa so afei ogya atomdeɛ no bi ɛwɔ nkonwa fie so hɔ na onwunu dwo a wabɛyi ne hɔ awalefoɔ yi ɛkɔtena ɔsese bi mu ɛwɔ kwaye mu ekosi sɛ ɔbaa no bɛwo ne ba no na adeduanan akyi ɔdɔm ba no aba fie saa adeɛ yi ɛboa ma ɛmaayewa a wasi so foforɔ no ebu brapa kosi sɛ obenyini aduru awareɛ so enti ɛbaa sɛ obi ayɛ kyiribira ɛwɔ fɛhyia kɔbɔ no na obiara ɛpɛ ehunu oni korɔ no ɛnyɛ adeɛ a
etesi ema nipa nyina enye bi hwe santi ana enipa bebre epre apabi ahwe yesi no ekosu ewo akurase ho ema ebu obia so de akosia ne se opani kwasi nyaasem hwe ene maame adwa bi mpeka akire ya abrayi a won kana no afafuru asemi eye nkrofo pii nwanwa efiri se ya abrayi enye obi a waje ne ho agyae kura odwo na afi obuade obiara amfa saa bususemi asusu no nanso se empanifo kan se odwan wanwan no ana obo ahina mpa asɛm a braye akɔfa beto na wofo so no no agya nyansɛm hwɛ ene ne bi mpɛ empɛ wo ho asɛm wo mu nsɛm eni bi enti ototo wo mu kuro mantwea wawo abamu du ɛma enum ɛna mmarima nso nnum wo hu asɛm bi da na ɛyɛ den ɛna braye ama asɛm ami won sɛe ɔbɛyɛ no den ɛnya ba odi kuro ɛma wɔde asɛm no ɛkɔto agya nyansɛm hwɛ ene ne yere anim sɛ ago bi wɔ ha na ame brɛmu krachi edwanie transe wamaneɛ ɛne nantesiɛ agya unhua nnawie a ɛnyɛ bɔne ana ahema ase membɛsɛ sɛ oba ya abreye ho adane abra a yɛmfa no ɛnkyerɛɛ enti wayɛ kyiribra yo krachi mate kachiro dikuru ne ɔhema sɛ mea meba hemfie abofo no kɔ ya pɛ ɛna osomama okɔfrɛ eno bi mpa busuafo bae ɛma wɔde asɛm no ɛto wɔmanim esan sɛ na huhu no akɔso akyere nti na wɔnom nyinaa ate asɛm no adwa bi mpɛ nua barima yawfosu ɛka sɛ nkwala no wɛ kwaku hwɛ wɔn frɛ reye ma me yo ɔfamate me frɛ na ba ɔmra asisi a ne musa no kura bi a wasɛm nim yo ɔfa me frɛ na ba anka na ɔmpɛ sɛ ɔkasa ekosi sɛ na ɔfa epopo n'ani ɛkyerɛ no sɛ breye opɛ min babon sɛ mehu ana sɛ ɔmpɛ wo ho asɛm a bi wano ne ka asɛm no kura bi a wo sisi a sɛ nyɛ saa mɛboa apa wo ho ɛwɔ bedwa mu a wɔn jesu man kasa mɛboa so mafra wɔ kasa Kenkan Me, Kenkan Me. What is the name? Sanity. Breye. No. No change no. I would even say. I don't say. Friend said. Friend said. Come on. What's your name? Itro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpo kwa mwasi anansio. Itro kakamio, minro kakamio. Kakamio mpo kwa mwasi. Adom 106.3 FM sini ayede. Sese ya free bragro. Ya be wura mu ochiribra. Baby a bedru no. Ababa wa ya brayi. Wokura de nka udin ne bragro se kakra. Brayi. Na mentrewe bi kakra. Ofa. Nana o se akamfo wodin bebre ene ne sabrane. Brayi eye din nso eye din bi sabrane nti so bi odi brayi no na odi ago ana ago. So obi odi ago ago brayi ana brayi ago ne ye edin no na ne sabrane ne brayi no ti brayi no na nse ne ka eye tia wa edenti no mo de enti nese we no ya ibetimi aka so de ya ago ya ago ne ye din ya kamfo din pa na ne sabrane ne brayi mame ko Facebook ansana ayede wa ha we see a friend and a show boy one day hello no de by na hello Kate or said dia wo dia ba no was yi asema be fie na Kate was also the bia ba and John Mensa as message wo dia ba and was sa no ma we nyina nkoso o Ghana ene ye ne
Charity no che enso message ni one day good evening no de ba ye na ansa Dominic aite enso de message aba wo se akrupon akuapem edukrum eho ena ode we efri eba na we si e frɛ no Silvet amoa ejei na Silvet nso de awode aba no si na de watensem oba pa fusua so message awode aba no si asembe ba de bi ye beba messages ni so bi no fa ma mention asem enfem free wo so na wo kyerɛ brɛ yi mu ye ka damanama han a den a dua bi na ewo aba eso aba ana kase no be se ekosakokolobotie ebi ha na ba no wo so ba ko mako be se adue no na ekokoko pa enti se ope ade ye red ankasa ahwa eno ne dua ne color red ankasa enti damanama no de enye bone na momo ade kokko damrama ne dua etime so aba kokko enti ne se akwada pa de kokko hu a damrama na kire no damrama no de damrama na red ankasa na ofaye hwe amamre ya omo ye de amachiri brafo yi a braye ni beema ne koyesa na beema no yamana kwa ha ne ntema beduru nasnem no oba ne de abona deja ofa unyi ni se no ye ne ma na ni ni ye se oba no na ma na ho kwan ma ebasa se betafrache se oba no ampene so a ebedi anampo bra ono kodae no so ohyew anafa se kan kwa no de kira wo so no nya ono dae se o report kra nsa na senyi se beba na nyinsa ama no na wotemi ha enti bibiara asase mo ne si yere da asase mo si yere no te be ma no fa kwan no se bi so na odo fa sa kwan no so no ko hia ye no ko da ya se beda asem na di this one na di na sie so akoze yin se ba na je so opne so ne je na o ma ho kwan na be ma na wonu mum eko ye ko pe wo ba ko pe ba no kwan o fa so pe ko pe ba no wo ba na se ta wo complain ba ne je so ba na pene so se wantumi ameka njire wawofo na odi asie kusi se nyinsan abande na kese wo ba no opene so enti oba no na odifo kese afodie ne ba ekoma wo mba no nyina nanso oba na sin ko be complaini bra asabono esiye okwa be ba na fa so di tuo na sekan na bribi e kire no so ansan na onya kwan ne na da no sada na obeka de na ka be ma no mu na asabono ayi no mra yi no ene de senyin se bia ba anka braye eni o hawo kase bia na mo wa ma meka no de asie o de ahye no ho ama sasem ye pie de na kese o fa sasem mu de megidi se o mo koma ma no kene na nko mo ntiase o eso mo ntiase eso mo ntiase nipa ba nu na aye bo emra no na de na etwe ba ko aso sen ba ko na ni asotwe ne nyina na wo mba ni na etwe na mo ni eden ne se wo miedu nyina na ekwa akotena wirem oba ne be ma no dwa masuo mo kotena wirem na sa wo kana hwan na eba beji aba wo ya wo ba wo ngoda na edu akwache wirem oni be ma mi no be ma ekura be ro hu obi a wo da na mo be wo akonya dedua na ansa na mo ba fie no na serious pa o fa ye be ba ho ye be ba ho na how no sanka ene na kam jidi sanka ma be bregu mure omunya mefi ma professor fa yo ja baba ye okay kan trona kan pefe se se ko ba se e bia be ma bi ene wo ba ko dimpem agro abra wo nwade ya e wo se be ma no kofi na wo ko hu neja no wo ye oba no ho ande se ne de amru e dise we bi ana ya o so ba ko hu neja onya ne ho ade na ne ma ba ko neja ne ti ase ansa na wa maniti ade nye se woni ne nyem ya pe no akopapa no se o kwa akoma ne ti ade sa nye sa na bible ka bible che se so bi ko da do baba no ne fa nyinsan a o momodian so ba ko hu neja so ko hu neja ne da ti ase o nwale se wan ti ase kra ye se ma oba ne mpatade enam sa na so afa no adi na etu ya ba se sa mpatade no enye ko ketwatse ne a asemi enyu ha etie no so eno de ne kese wati amra mra yi ntini agya no so ba gibia no ese utua
enti ye jane beji bia no esmra yu ye hwe ya mamre mu sade ne ye ka se na wo ka se esukro bia ne na mamre ukotro nim kra wo so wo mamre ne ade ye die ni wunyi ni sa no den dodo say ye bo ba na deja na because of obi o ha bi oni abrante no kwashi akro mudum light wo na ye ba be bo adeja obedwam sa o say that's ayesa na ahomete e ba sa akra na wonim se wo ba na ye bo na jeda bedu ba bi kra bi obetimi asa awale biem na ekofa problem kakla blend because ensi ya no ye ya mamle mu no ekoso no eno so kire se wo ba bia mfanya desuade tetefo no munye bibi keke waja omoye de ma omo free exchange ba so mo so besua bi na o man ko sa ate bia nim na nkofa problem ntimi de me hu ni se ne kwan so no because mpepefo wo mo de Christopher so wo mo de according to mpepefo de no ukobodwaman ya che obo wati aba omo de no ye be bo ati aba me koran de minim timi ma quotation minim set sa ye fa konkon ye fa won konkon wona but et sa was sa omo koran ana aba ye nso ye de anim a ukokoye sa de na wagu hu fin Bible say wagu hu fin na oba bi nso ye dada wo sa etwa se be ma no ba na obesire waja na wo ye onwo ade eno na asori mu be hwe ye se abo masan asori bi wo wa ye be bo wasan because one fa kwan pa so ankone sa ye be bo wasan ama wo wasan wati na ye bo wasan no se esuntidua na bi obi wa wasan ya wontimi ma bi wu na waka sa ate bi anim wontimi nsan na chi ma biem wo se emmosan ne kire se wa be ye sa ade we wu kwasori na wo ye panimu bi enkofo o hyew ye di wati ye hwe wanamo na odi se yaba enti ye twi waso was at biam na obi nso nkonkore ye hwe nipa ba akopɛ ho fa ne bonta na obi akoye bio ye yade ne twi nipa kro na so a ma omo ken na Bible says obi ye bone kula ka wodom na nim na omo maka ne nsuro no man koye saa nti wo kwan bi so na so twe bi wo wa aya ne fata bet we nu nakedness na ba mu no na say the Bible yi kan say ye twe na so ne de wo mo ye yi ai din begina bedwom ni nyina ya asem kro na na make say ka me foa so say ya ye ne say de na begina bedwom na be ma ne wasua de be kwan bi so no aya acha mo kata na de ja so kakala ene de me mafutu am de ma me kodo so dabo wo hwe de amamre na siko ya ababa wa no wo yi se ye twadwan ye de fo mu tri so ne ade a na ye de kusua hwe na pampam se wo musu emu tri so ye wia na afi ye yi apaye ne ye si ye yi de apata na nanom nsamanfo eni abosoma kwanuasa ne de ate asase no ho eti sa apaye no ye fa se bibi sa asi na se ebia na nanom anya wo ye honhom nipa oman no ebusunsanso mo man na kwaku ni sunsanso no anu ye hye esanse ohwe nkwanta na omugina so edidi djuma no a omo a ye grow omo bra no ye sre kwan husan ebo mpa ye gu nsan frɛ osorosoro nyankopɔn eda bofra na di ede kyerɛ no enti omo sre bambo ewom na omo san sre sɛ okwa wo so a osorosoro nyankopɔn eni baabi a omugidie fa nsuo ni abosomu a omsusu sɛ wo kuro no mu omoda abofra na di hyɛ saa ne mani nyina ansa enti no sɛ oka oman no ana kuro no entam no to a na ofom saa no a ɛsɛ omo hyɛ ofadie wo badwam ne hunahuna ankayefo no na ma obi nso ankotia saa wanamontuo no na enti yɛmfa ne sɛ bibi sɛ si we ne sɛ nyinsɛ ne bae ɛna yɛhunu nyinsɛ ama wɔne bɛɛ ma akoda yɛnworo no bra na ɛhyehyɛ no ho ɛno no ɔman no wɔno ankasa ne ɔman no hunhum ɛwɔ sunsuanso wɔ mo so ɛwɔ sunsuanso kɛseɛ esan sɛ ɔman no kyekyere no ɛne ne yiyeyɔ ɛne nanumonyam ne sɛ ɔba ɛbɛfa anumonyam kwan so na wanya na wadeɛ ɔbɛma bɛkɔ akɔsrɛ ɔba no ɛwɔ kwan papa so afiri na awofo nkyɛn na yɛhyɛ ɔno ankasa anumonyam sɛ yawale no ko kunu fie na awale bia na awo bia hoboaboa ɛnhyɛ aseɛ no ɛnto hɔ no ɛma mmɔfra ne hwɛ ɛne wɔn teteɛ no ɛbɛyɛ ade so a ɛsan sɛ ebi asan fie no wɔn wɔ no wɔn nyanyansa a emu dɔ ɛwɔ awadeɛ ho
omunya awade ne enteteye omunya obi ono so awale ekomode ne ba anima no entimi enya niema hodoɔ enya kwanya wɔ niema bi mu anigye mu ne asomdwie mu no omunya obi de enye emfato ho ma omunhuye enti ye de omo fa saa ntete no a eye papa num ne ato omo afiri nti wo ye saa no a na kyese won kasa no pese wo de wo hu kowura asotwe mu eti yenhwe sesei nyinsan aba akwada na obefiri mu aba no wonye hwe woye no meba ana wo sunhyiranam esanse ne maame ene ne nanom no se de aturo no kura aka se ye nane ye gyanom aye bone ye nananom na asotwe no sane firi awo edikan de toso mienu de toso miensa ekosi ne mpre nan so no enti saa na mo ni bi no ma ba beginam ti de edikan no egu kuro no ana oman no animu ase ansa na baabia wo mugidie fa no omususu se esanse yamfa na mfa mamre kwan so ne amakwa hu sampa ya ma no ne ankyire ne nyansenti no wanhwe kura okwa wo so a otimi kohyia kwanhyia wuo otimi hwere abofra no esanse woni hu nyansa chem no na wo mia nani eyasem na kakra me de ka hono se me major question pa mo me ka se me pacho mananu si na faudi ne ka ho do enti eba saa no a wuyi se kuro no ana bro no a wode anim guase ana afidua no kane no kura de se abofra boss amusuo no a yetimi twa wone na awofo nyina asu efiri kuro num enye ono nko a wone na awofo nyina wone na awofo esanse abofra no kofa nsamone efiri abonten ba na okodi mfe anim asem a ekyere se awofo no na anya awofo papa ama ne ntete agina brane o man tete ni yie sa na ne nka sambre nka ne nka nkrofo ya chuba ke chuma su kenya agro double so awie me yem faisia me sa ba so la ofa na me ka se tete ho no se bibi se asi na se omanfo ante ho asem ntema oba ne nuema ma no mutibi kum no omutumi ni firi ho chance sama ebeba akoda no ababa wana sine why chiribra no be mana okana ho no so pelo ompeno ni kuno wiase nyina no ompeno ni kuno wiase nyina no na mre bibia so e ma wo kwan se onyae awade no ofa mi o major question mama me ko professor prophet ye na ye ka akwada na obefiri saa awo ni mu abana na nyinsen ni mu abana saa akwada no woso no menam tro ni mu sai nete ono kra ne no me ne kra so pa yes mame fan kotro konkru ni mu obi ani afla omukọ Yesu wo ana esuafo ne kobusa Yesu se eni flawi eye neja ana aye bone ana ne na ana aye bone Yesu se neja ne na anye bone na mmom se de nyankopon ne monyam bedo dintina na ni fly tie ne ekyere wo se eja ene na etimi ye bone mebi kabo fla na oda ye fon nim minim se point na what mase ya na so what ase enti esetetifo ni trim se uja ana wana eye bibia etimi affect wo abofra na wo ba asase so no ene de eye dwuma pa enti wo se ni flaway ya wo akra ni flamo ya wo ni ba asase na ni afla dada enti omo kobisa Yesu se ni flaway eye obi na aboni dia anasa ni papa ye bone eno na ye friend generational curses yes no eti obi tewo me pese dia ye de toto ye brabo yes eti ebetimi abase obi tewo sese obo bra no man koyie nanso na nya ne mfom dabi de na wa anti papa kasa bi no wose ye gyanoma ye bone ye unim u papa no maame kura ye fiamfo so bia ye twa so aba bebele kura sen papa ne maame no I'm telling you the truth eji se wugina u papa ne maame ye bibi pa na Bible say we sila want to as odome so odome onim say obi ye bone bi wo Bible me fe na akan wo confess ka bi disi aye ma ne kwan ye kuni ma ekuni nananom ni na the same day eso ne ma ne nka wo papa le pe ne ko wi ade ye kuni ma ye si o ma bo ewu a ya pa wo Bible mu ye sa akwa ne wuo no yate won se nkonfesika no afesika ne de aba wa nka wo di akosi akra ne nya we maamefo ne nya we
nyankopɔn so ma Joshua wɔbɔ ntonto a wɔkyee no Bible sɛ wɔfa wɔne ne fiefoɔ nyinaa egu amena mu na yɛsi ɔma boa one day ɛkɔ mu na werɛ ho sɛm paa kɛseɛ Awurade hu yɛ mmɔbɔ prophet mede wase ɛnɛ yɛsua deɛ yɛdi nsɛm so paa wɔfa yɛhwɛ ɛduru berɛ no a yɛgoro bra no a yɛse abrɛwɔ tia ɛba na wɔne mmabaawa no abɛdi nkɔmmɔ akyerɛkyerɛ wɔ mo no ɔma ɛnɛ yi yɛnya adagye kyerɛkyerɛ yɛ ma sɛdeɛ wobɛsi akora wo sɛdeɛ wobɛsi ade wo ho sɛdeɛ wobɛsi ne bɛrima atena sɛdeɛ wobɛsi ne wɔba atena ɛne ade sɛdeɛ ka ntetene yɛyɛ no yɛmfa mmerɛ fii ɛnɛ ɛni hɔ bio na ɛni hɔ bio ne sɛ ɛnɛ nneɛma a ɛdidi agorɔ abu ɛno nti mmɔfra nya adagye sɛ ɔmokɔ akɔtie saa asɛm no koraa na wofoɔ no yɛnya adagye deɛ wofoɔ no koraa so nya adagye ɔbɛfoɔ adwuma bɛba ne kane no biaa nya adwuma na akua adwuma afuom adwuma titiriw na yɛ adwuma ɛwɔ hɔ afei na nipa ntu kwan mpanyin sɛ odwanbɔne na twa suo enti obiaa wɔ na twa suo nti obiaa wɔ baabi a na wofoɔ ɛwɔ sɛ wotena awofoɔ nkyɛn ne du sɛ wobɛware a borɔno no so hɔ a kuro no mu hɔ a te sɛ nea brɛyɛ deɛ yɛyɛ na nka ɔtena ne ho anase yi a na n'agyanom apɛ mmeranteɛ wɔ kurom hɔ no abi ama no aware afei na ɛyɛ abibifoɔ amammerɛ kɛseɛ sɛ onwunu dwo a na afei mmɔfra biara didi awie obiara yɛ nea ɔsɛ ɔyɛ awie no na nananom mmerewa no titiriw na wɔn maka mmɔfra no tra ase na wɔn mo to anansesɛm nyɛ na nsɛm no nko bi wɔ ha enwonkorɔ edwom a ɛyɛ kasa a kasa wɔ mu nso enwonkorɔ no ɛne ɔfa ɛnɛ yahira ɛkyɛ mo nwonkorɔ ɛne nneɛma bebree bi wɔ koraa sɛ ne yɛbɔ twene na ne nkyerɛaseɛ bɛhwɛrɛ na nana bi aka mmɔfra no bi atena ase na wɔbɔ bi wɔ ha afontomforo no wɔsɛ twerɛ kronkron na nana abi a wɔde ne ne akasa biribi saa na wakyerɛ asɛm no ase enti sɛ nkwadaa de sua saa deɛ no a ɛdi sɛ obi yɛn atwene anaasɛ ɔbɔ twene a na wote twene ɛtumi de kasa sɛ talking drums ɛtumi de twene di kɔmbɔ ɛmɛyɛ yie ɛma nipa no a yɛne no ɔbɔ twene no ɛka asɛm wei nso gyina hɔ ɛtie na ne san na ɔyɛ de kyerɛ sɛ ɔte asɛm a yɛka no ase saa deɛ ma wɔ nyinaa kane na wɔ hɔ na nananom akyerɛ ɛnɛ television ɛne concert abɛgye afa na ɔfa ɛna no ne yɛnuanom a sɛ woadwene hwɛ mu di nkonim no mpakyɛ momɔ mmra wedeɛ ɛne di kwan so mpanyimfoɔ wedeɛ mo anim a ɛnyɛ ne bɔne mu mpakyɛ momɔ mmra hyɛn mmra na wɔn mɛtena se yɛne wɔn ntwetwe nkɔmmɔ no ɔmaa ne tie yɛn yɛse aboa no wɔde ne takra ɛna yɛ ne kɛseɛ nti no sɛ wɔn nim deɛ ɛnyɛ yi ɛnɛ awurade adom wɔn abɛka yɛn nsa nti mpakyɛ wɔfa ha na bɛtena ha na yi ɔfa yi dabi ma baako mɛgyina me nkyɛn ɔfa wode wotumi ma mu so mpakyɛ baako mɛgyina me nkyɛn mpakyɛ wobra bɛgyina me nkyɛn na why ne ka ɛbrɛ ni hɔ monyɛ ne ntɛntɛm ne yɛnkɔ yɛnim Adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumadie ɛne ɛgu so a yɛde ma woɔ no na nipa mmiɛnsa a ɛno ɔmabɛka yɛn nsa Andy Sam ofiri Agona so adu mpakyɛ Andy Sam wɔn Andy Sam Andy na te sɛn mpakyɛ pagya afidie no mo pagya afidie no ma no na bɛn no ma me Andy ɛte sɛn Agona so aduro tɔn hɔ na ofiri baayɛ wotie Kenkan Me paa menja ntum da kokora ɛdeɛ nti na wotie sɛnti a metie Kenkan ne sɛ saa program wei a bɛbɔ ase no asesa mankasa meti mu pɔ no ma adwene bebree sɛ metie a mesua nneɛma bebree ɛwom ɛna nea ɛsan we me wɔ koraa ne amammerɛ ne amandeɛ na ɛwom no because sisi a no saa nneɛma nketenkete no yɛhwehwɛ bi koraa yɛnya nti bebi a ya metai patie pa ne Kenkan Me nti me de nya du ho na me de mrede ato na matena se na mabɔ mo to pegu na Andy ye mo akwaba ye be mo akyea wo manfo na wo mahu se ampa waba be duru ha na nka me hwɛ ne mu se nka mema mienu na beba no wo ba baako bright insaben bright bacho bright when bright
net saying Basho me and Pacho so free in a buyer. Basho me Kufrudia. Kufuridia, ya no man, so mammy. Who's taking time pa? Basho me Kufuridia for me taking time. Papa. Ye check Kufuridia for you. That's it. Also, DNT and a no number beer with Siada. Unya dagiti medi. Me Pacho, me that's bebre. Me share it for you now. Pacho, Abraham dear also unya asemwa abet me amawa. What me ko ni. Enti mitie bebre say mama a kwan bebre a metime fa so a bebu me a metime komani because we are branch houses so say unya asema abeche cry unya asema obetime agina so a betime abu so ma na akoshu that which can help you to achieve your aim. Enti mitie papa bu me pa na ebo bia so nyamisha bright na Grace amanfrum mpacho bra ben mo de me no be chama fidie no ai yesi ebo wano na ebo mano ane chi oni ado na ka me hwe no se Grace be ba Grace wen Grace obatan ne banti apunti antimi ama oh Grace obatan en wotie kenkan me tie papa enti wodi ani Grace me yere no wo yiri ni Grace mpacho ye fra wo sen e fra me Frank Bafo Grace erade mo ahoden wo ne abofra ni nyina na ahodenmra enti wo ba bigina mu ma wo yere nyamisha wate nyamisha na wo kenkan muzu tie de me tentie mo ne tentie pa mama tada bia isuman e ba he de ni nyina ye yesua de ntia no wati no aka ho asema cha adofo wate se de be ya nyina ye betumi asua de enti ansa ya basbody no be ba ne yewia abasbody no wo fire uja ene double mo beboa yen na ye de abasbody na ma ne atwitwa mfonyine ne de akogu ama amanfo hu se ye kan ya ye na ansa na Andy chia enkrofo mutie wagona so adurufo ana obi a wopese o chia de bia no hu sampa e wo no aba ha nyesi ya bo yesirim ne akofo bia betena yo medase edi kan mi chia mia me maame a ochime wo mie bika se yuti Madam Sarah Bobu commander ebukurum no wo mika se yuti bisan chia mia me wofa me wofa ya frano Mr. Abdul Wahab Adams dodo na nim se ya fan dado jam o aguna suodu mika se yuti bisan chia Madam Jacinta no so chia de St. John's Preparatory School aguna suodu ono so otie ena anso na mi chia minia ba ko no so ya fano Emmanuel ehun dodo na nim se ya fano rapid mika se yuti edine doso mika se yemfasia ya so mi chia no yemfasia na bright me pa cha wo so hwan na wo chia no ye monitor na bre na ye be me fa show me da se bebre if from bright jaben me shema da fun nyina especially honorable woman Mr. AJ me shanu pa ma me da se bebre nya me shira bebre so you ye da so ndi we twani tia we twani tia te se me tenten pepepe mpa cha bre we gri kunu mpa cha hwan na wugina wo ira na mu no achia na wo da na se chia me yere ene nini aba kuya ene ni bra no nyina ni bra kwamana ne yiri nyina nyina beti yo nani obi anso ate enti adofoi eno mani nie ye eno mani nie onemu do nie sha be so mame na me sente se ma ba akra asamu ofa eti yewie ya ye kwa nim ho na amamre kwan so ya dane ani de ama ye nuanom yi o ma ya de so mu tedwumade ne ye bom paye se abribia no o die yen kwaye no ani mo yen kwaye no ani mo bre ne nti na fe ye nya daje ne nsore so na eti empacho madam ma yebede mase mo ntwen wani ho na afe ye mra na ye ma presentation nti no man nie na die magic sparkling apple drink enna mpacho wa woni me boss Abdullah Udu bia ka kire ne se yesi nyame nhira na ye ntiase ne nhira ne de wanya obenya mo what you say eti no ma we nyina no ye de ma ye nuanom ansana
top man multimedia so scholarship a wo de ma wo mo Dominic omaba anti omo be sha se asua de eno so wo ho ya no atie Kenkan Me scholarship omo be sua media ho nim de wa wantimi ama ana ebia bibi nti unti no na wunua ana obi a obeyi no so mra mesi wa nam no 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 so aba no obesi na nam na ebre na ye be ebre na sa mo fa ncheme ebre na sa eti why so na frɛ me a wonya frɛ ampa na o sa se frɛ fa oja ampa no so ye easy sao de dia beduru ni o fa oja emuduru na se Kenkan Me Ghana 40 mi anke twase nke duru wo omo faka begu Adom FM ya no mo betie papa program ni the best program na me show wo fa nimde ni nyansa wo de mo man Ghana ana double sunsun mu nipa eja eson aglo program ni the best program am say yetimi so radio na ye dan ho na ye tie obi etie bia na first time a wo hwe ya hwe omo mu tie akyede omanya enya easy na nanim di sam ni nyansa sam na wabu ba bi o se wodwan a na so odin na o de otwa nsuo ya bre na so fire uja so bi hwe wa hin obenya fa na ma ne ka ho e onu wa ko store Friday ye be ye watch night Friday be ye program se ebia wo problem a obetumi ababi ye be number ni 0249 10 48 so we obi a wo unim keyboard bo afre number we ye obi so bo 0249 10 48 me number no frame sesi a obenyam 0249 10 48 ye onungu akosto wo si wa so he osofo fire woja watch night na se Friday be ya so nti obi amra bi nyame sala ejanya asem hwe eno bimpe na breyi ago ho nsam ye beka ne chei double ye ko enti omo yesa amamre no a eye bragro no a omo deda abayewa na di ehye osorosoro nyankopon ene ahonhom kaye a omo wogidie wo mu nsa eka nipa bra bo se nipa bi anye bi no me aba ede na omonye ede be mo na obetimi de aboa eka nipa bra bo ho se ohia mmoa wo pani bi anim na wanya obi a na wadi Yesu ne maame kwa ayefuhia na ase no oda ne ba na di oka se we ye me ba enti di obeka no muntie no enti no so obi wo ehaw na yade bi age na nija aboso oni apomuden oso oton a yento odi achi wiase afa na nyina na se anye yi mahoma trofo no eye 0244 266 655 0244 266 655 ye ho de yenim yade se we ye se yesunsun mu yade yade ma mienu pe ena sa yade yade kwaye mu aduru yade samoja mu yade ene yade emfikyire ahaban so sa honam ani yade nti yade bia ehe nipa no ye wonaduru yade wase ma memro fa so fa nana ye ko ampa fa kisi hebara mina me si wona meda adwumade no ano anase aresabia no ano eye hebara biduro aresabia na yade ya ne san yeden mame ene obi a wo adwene mu yade eno de ne san nyameden sisa yade nka ene obi a yade twere ena juso kurubo ene ne ono mansa do joto fa so jana o chi jano me number is 0249 59 80 81 0249 59 80 81 of akisino no abusia ha ne yade dwumadie ni sie midin de obidum bi kwakwa dukumi dwumadie me nam di ho kya me na na wo se bu nso akra nyame insha pa shan akwade bom chidon bom adonten opanyini Abdullahi Awudu general manager papa programs manager Joshua Tigo wo munyina da eka ho na dwumadie ye de bro ya no afre top man multimedia for omo number 0244 022 778 ya sorry so enwumre no si abrim kase boy de bebram da sane ye behia Jamestown Juko ena de to social media